Okrafo bi enu obepe. Ne kraba sem eseniba. No ane yem de. Nevertheless. So we no onim na wo kire na. Eno panyin bi tu ni fo a anko be kata so. Kopemus monko na monko kofa waware onshira wani onyam wa umma obribiara tomorrow today. Mystery TV. In the name of Jesus. Abusian mo akwaba ediba mystery TV so na say mystery TV de sebre so na ye ba betena sese ya na eye empenin sembre na aso a ye de bebro ye nananom ekruchie kasa bi de go ho ede mayan a ene ye enchirime ye kasa no na odofo beje de se kasa ya na ye ka no entiase wo ho ye ntiase enti ye ka no kasa no saa keke sunsum fom no ewo sunsaso bi ewo ye so se ene kasa ye ba behwe no eye kasa bi sese unni pani a due saa kasa yi eye kasa mu oduru pa ye bu bebre na ye nim na so dodo na me ye sure se me kan yi wakai se waka bia chiro bi da wonnim sunsaso kra e de bebre saa nipa no enu nti no enene e wo se saa kasa yi ye nya pani a onim de na owo de no boa yen emyete saa kasa e fe ne se unni pani a dui ase ne ba ne saa dia na pani ba ko a onim de honhom fam honam fam na wabɔbe e wo nimdie mu no ene sofo pani Prophet Dr. Abednego ono ene ya twea pini no se ba bebisa saa wuni pani adue kra ase ene sen abusia meka wo se dwumadi enso wo mo asomasene e ma mede bro eye Castoplanto technology di so besam se eno kra ye den bi kra na wonte da Castoplanto technology ni nyina ne se eye teaching an invisible hospital invisible hospital ni nyina ne se ade bi wo ho a yare bi wo ho a yare a enye ni kan so yare na yare eye sunsun fom na yare enu ntu be hu obi so onam ho hyepe na so enema ha no je se ono ne nyame pe enenim e bia na wo pe bibi na wonya aware na wo hwehwe adwuma na wo hwehwe wafo wie school de dada no nyina wie yi obi enya adwuma eye onko ade adwuma no pepepepa wonya bi we trese sunsun fom bi no yare bi ha wo so hwehwe na wo so no enu nti ene Castoplanto technology Dr. Abednego edi teaching and invisible hospital adi aba obutu ensawom oreku numbers no ebe ho nti no ufra papa mwaye ne nkyeremu bi a wo bi a obetimi edi ama wo so wanya fa ho debusua abra wo nua ba papa bi mi twa me ho akwa aba ni abo apuni papa na yebisa ne se unni pani adue no menko ba bi a twa me basisia. Hallelujah. Prophet Dr. Abednego has once again demonstrated the power of God following divine guidance. He established the world first spiritual hospital, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Now, God has directed him to create the Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, powered by Castoplanto Technology. This unique institution will reveal spiritual realities and help you understand the unseen battles affecting your life. Many are spiritually unwell without realizing it, and many struggle to progress due to invisible spiritual conflicts. Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital is here to uncover and address all spiritual obstacles. Bring all your problems to Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital and witness the revelation of all that has hindered you spiritually. Visit us in Ensawim Adwejiri, Oreku Liberty. For more information, please call us at 0208 599 576, 0208 599 576, or 0278 977 215, 0278 977 215, or email us at castoplantotechnologies@gmail.com. Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, unveiling spiritual hindrances and guiding you to divine freedom. Papa mpache mo wakwaba. And then so adofo no Mystery TV ni one more follow. Prophet Dr. Abednego, this is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God. As it is written, ye may know the truth, and the truth shall set you free. And one adofo
Amutete onyamishra onyamaso kam ewo Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Eno wo se boko anopa nso mo asem ni sen. Papa anopa de eye empeninsem. Yo. Na yabo epini wo. Na Mhm. ye nanom eka kasa bi dija ho man ye nchiri menso yaba asa kasa no ye ka bi. Yo. De bia empaye kasa mu. Na ye hu ne se kasa no wo ho asa enye kasa keka ne ye ka na wo nkyerase wo ho. Nti na ye pese ye hwe kasa bi te se unni pani adue. Sa asem nso bi ka ne nkyerase ne den. Amen. Amen. Yo osuso de nyankopon Yehowa ye da wase. O se empemfo kasa bi ne wo mu ka kasa bi se unni pani adue. Yankokuru e da ase. Yo o se nanu na Yesu Kristo oba asase so no. Na ono mo kasa bebre eno so asase so asempo na meka kiro monti na meda ka so asem mo be na te so asem enti ye wo the mystery of philosophy asase so asem we ase niama eni wo soro niama enti asase ro niama bo soro no bo asase enti ye wo asase so asem en asase so asem no we call it philosophy. Until Europeans, they learn the nature, the hidden laws of nature. Mpanyinfo no enye kuta. Okay. Kanti te fun mpanyinfo no. We be kwa no deja, we be le kwa no deja. Na sempemfo bube bi se unni pani adua eya asem kese. Ankese obi akresu. Se mama tu me nana. Nti mabuso ni mi no panyin bi a obebo me abakosem. Unni pani adue na ese ohia abakosem. Asemu a esi na twam na sayaba se na wiase eko world without end eko na eba na mekura nyama bi wo na menti ase first kwa na meka se debia nim se me obefo because me ko jere nso ho a me ya de sa me jere na ya me sa pene nso na pie me ko jere ba bia no me ho me ko se abefo ko hye ma no me ho bibia ko se sa de we de ene me fake e de na ya bi I didn't me person me who me kwese me kodi edru na edru nso wo ma me bosom no so ntume ma me edru ma akwa achia nti me nya sofo man so se me kodi sofo Chese ne kita ono kra su chan bosom. awurade nyankopon ansa na me hu se wo se onni pani adue wo hu se ne ati no efi se yendie no aye se sa na eti ewo wiase no we be kwa no de eja we be kwa no de eja what I say na wiase de we call it philosophy no yeah wiase nsem Okay. enti tetefu enya ewo wiase nsem ene wo friend abakosem enti woni pani adue we bisa eya asem kese ne se ohia abakosem na wo de abobra Unya ensem bi a abako. very good Ewo abusua na wabefiri mu. Ade bi a esipen. Ti wiase ohia mpanyinsem eya tie mpanyinsem nti na nsa na abrabọ ne yɛmmɔ ne saa abakɔsɛm na ɛwɔ mpanyimfo no hɔ aka wɔ abrabɔ ho na nti ohia abakɔsɛm na abakɔsɛm no wɔ mpanyimfo no hɔ nti no sɛ wonni panyin adue efisɛ ɔno na ɔbɛbɔ amane Ono penimu ne bɛkyerɛw ne abakɔ. mo Ne abusua no omo ye. sa Ne abusua ne kyiri. mo Bebi abusua ne woronko. beebi ebi kura na mo fie no mo yɔ kɔtɔ Nso wunni mu. nso nim Watu bata. wasɛ wo biribia Wakɔre. wakɔre kana kristo maye na yesu maye na mpɛfoɔ wɔde mmara na ɛyɛ adwuma Okay. na yɛwɔ mmara ase enti no mmara no ɛkyerɛ sɛ bi a mo nana so ate aseɛ me ma o media o yɛn nana okɔ okugwa ɔkɔtɔ abusua yɛn nana no kɔ wirem ɔkɔhu sɛ ɔkɔtɔ gold nam saa Aboakɔtɔ. aboakɔtɔ Ah, oyɛ sika kɔkɔɔ ɔnam saa na ɔyɛ amintumi ho sɛnea ɔyɛ sɛ ɔkyerɛ ne ba fie o sɛ ɔyɛ dɛn o nanso sɛ wodi hia Obi a wakɔkɔ hu aboakɔtɔ yɛ sika kɔkɔɔ. wokɔ wokugwa sesɛ sɛ ɔkɔtɔ abusua ɛyɛ gold ankasa mene nakasa
minimu no what you say na me beti abakosem Okay. ansa na me wura mu ena me hu so sadi we eye wiase nyama but esan say nimde a me ma nimuti oyera enti sa na wo so bia wo abusua no abakosem wo se wo ka kire wo ne eye wo mame nana wo papa echi den na esi wo den na ekoso a wo de be ye mfato ho abo wo bra. Okay. Enti mpanyimfu no ena ebo saa manye no abakose edi kire ye. What you say? Enti ya wo tu ebusuam. Opo ubetu ebusuam. Te ebusuam no wo na mamre ni nyama bi a wo chi nyama bi a enyi ne eye ya asamasi na na onye sika wo ubetu se wo se wo fa we wo papa we no wo sika wo eso se ni obedi kura eyede saa de nya ohia na won so de tutu anamo ama sechi na bisika na betu an kofiri wonsa ne ya we na ware say no ne ya o mame wo nyaku ne ya okoto nyeti no abakosem na be kire wo entino ama masua nyama bebre entina wo so ni pani adwo bi ko panyin na be kire wo nyama bi no mu a ekoso ewo wabusua no ewo wabrabo mu o mame echi o papa echi ne ya asabasi mi kai se mame bi a wo ya akrafo otie wo ya akrafo no ena ne ba ko de waware ena ne kura ne nso ba akonyo obema bia ofi abrochiri afi no so be ware onu so be ware no so ababa me pese me waro straight fankwa abrochiri so pedia ena ababa no ne kura ne so okay ena o se nkoto kawa until no baba engagement bia ena odi mirika hello ni mama kura ko fe mama hwe o abrante so be ware mi o enti makoto kawa no enti ka ona ne mama kura ne se oh sir ene ye pa o kawa ne we fa na oji kawa no kawa de efo ya abra na me hwe se kawa no be so no fro ne ono ne ba na odi kawa ne she ne sa obi kawa na wakoto de ba be ware na odi ko kire ne mama kura no ana oji no di susu ono ne ba odi ahye ne ba nsa se hwe se ebe fatawa oyi wie no se yo kawa de yo na so na nka fata oibo fata ya bo ena oje entino tema obeyiwo ya ne ho na odi ama no enye original no wasesa no osunsun na odi ma ndi kawa no wansheda obema na nware no wenya panimu bi ama na nka nkire no se abusua ye nware obi ofi abrochire wo mtu nya bi efa mafi panim ye ntunefo Nse papa ne nkwala ye be ye wadwuma ye pa o obi so be ware akoto kawa koma ma mekura no jidi amaneba uni pani edue besine wenya ware ni awodi kawa ne se no obi aware no ko ni onu ye de kawa ne susu no no ri susu no obi abeware ne ko weni da so ti ni onu konya na ware ba nda so ti ho ni okonya wenya paninti antino abakosem ai won panyimfu ho eye ade a eye duru kese se we no onim na wo kire na eno panyim betu ni fu a anko be kataso kopemu se ebre ne beso na wo be kire kura enya wo mame kura enya wo mame fatuti oni pani edue o papa yiri enya wo mame untimi ne nya te se mame ma ne nyeyi me so papa yiri nya wo mame fatuti wenya panimu bi ama na nkyerɛkyerɛ ne sa wani mu nyina no wonim nti on de ofa ne se ne mame a wenya no ababa bi bai
Also for my own now, I have a sow, and a brand tennis a cell, and no cell, and a never make cross you, who they can't come out to you. Near the boy in the Becca or Cobone, Mamma Cranamania. Near boy Becca Cobone, Mamma, no, I didn't so to say, oh, Donama, last minute, Mamma Conacoda, and pass a wedding of family, young go. Or the one, I wouldn't have eaten and work or suffer Abednego near Burmesa. We you know what you. Oh, mammy, cry, no, mammy. Only penny a dream, be and 2 fear. When your penny be and tunifu, And children say, mammy, cry, your mammy. a grand your money in airport or a craphobia newer or bepe, nip, no assem, sin nipa. For to team or craphobia no bepe, necrabasem, a sin nipa. No one am dear. Nevertheless, also searching here in saying the cry. And to say one search. So search. Fatu team. Yawo musu edi abakayechi. Yawo musu edi nyotoso mienu no. Ene yawo inshira edi mansa echi. Nyotoso miensa. Mansa bia okuta bribi deba. And to ufi first, oh yeah, second, third. First people no there, omo nye papa. Abaka bia nye papa. Ne mama de ogro de. Musu ni nya. Abaka biara eso adesua. Okay. Ni otoso mienu e woni de. Ansa na otoso miensa no e han. Enti sika wa busu no e woni otoso miensa ni. Enti wo wanyo bia ntufo a wankasa obese wonhyira. Anasa umame kura. Na umame obefo nso a obese no. Obi otoso miensa bia you come with a destiny. Okay. Abusheni nyina 3 ene Ipe bi otoso miensa. When nya penny bu e na nkyerɛkyerɛ wa. Abe oso obi apɛ wase. O mini e pamase o blabeje obehu obebu sa na wodum bribiara. Endo wo hu se wo nsuruma no eye nsuruma ehyen. Because o mama no papa ebi agrobe no wode nyin first one. Enti omo wo yawo obremu second but third one dey won aye ayefro won aware enti enije aba enti hira ni na akuta the third person. And those people they suffer more. Okay. Omo nkita hira no. Omo nkita hira. Not also means and say every fourth no or nye correct. Fifth, sixth also and say that 6, 7 no what one papa one moto. Or Jimmy for kwase. When you know here penny bi no watch. Oh yeah, penny bi no watch chero. Enti na Panyin wo fia, wo so de Panyin edwie. Obo so ma mekura no, we de ope wasem o, obua ensoroma ye kataso. Won jim fro nsem, won tume mfa, wo so waje no, kata no wa kataso. Omo ntime nje. E won be kataso. Yes. Won be delay. Just wa kataso a se kania so ye nso kania, enhye pon ase. Ntime nje. Ye desim pon no so. Na ya kataso a o se pon ase na o se pon ase. And think of destiny bebre chef enfa. E pon ase entime bie. O hia penny Bi. Nia esi wo o papa abrabom, nia esi wo mami abrabom, mo busu ani bi, nia ko nyina o hia that mystery, history abakosem ni na. I just a penny never can. Just a penny never catch. Ti mo busu ani mu. Nia o nana ye, nia ko si, nia ko ye ni, nia ko ba nyina. Mo kura mo ye entombe. Wo kura woni mu tonko. Say eduena, say yako, so yo pete, say yo kraman. Say your mampa. Ade wo mo busu kura oni. O de wo oni na yo. Hey? Ara o te na me tell say. Committee. Ablante ba, oyo sofo, we no na damfo bi.
everybody osofo ko ka ho kode ho everybody ampaso onyame na afra media sans to me kuno everybody the whole time on the home so abon ba daddy ever sha ni dua tentete odenchem as a denchem honhom na ewura no then the whole fear wenya pani bi ama na nka kyerɛ fie a wofiri mu no tumi edi so yɛ denchem and no be a so fie busuam anamebwa obi afie busuam nti wa busua no biribi ewo ho na o ti wiase na onim ye wo busuam tan so ni pani adue pani fo ni o obi anka hwenkyerɛ so obi anka hwenkyerɛ o na ese obisa na wo ko bisa so hwan na akyerɛ wo se ko bisa enti bebrete ho saa tu ni pani adue o ni pani adue no na kyerɛ wo asɛm wo how e so ba ko to biribi mu tro nse bi abusuan bi wɔ hɔ afi na abrante bi fefɛ ememme di nanim ni nyinaa aya sadwuam omu nyinaa no monsa wo hia pani bi na wakyerɛ wo sɛ emanse di wanum sei no mo yɛ yitutu anamo sei sa pepe nti ono so emfa no mbo se no ono so akotom sa hwehwɛ ntia eminua we ayese ena no no so den no ntini uhia abakosem opanyi bi no tufu nia wo papa na wo mame kwa because wo papa wadamfo wo mame wadamfo wo mame fi abusuam nia tibia no abusua no wo mbebo bi amane omuni obi bedi ho wo no obi bedi ho nkomo entime ni esi na mi hu emeti wo me mabusuam mi yo yen papa chi yo yen mame chi entime ni mutumi wo ho nyina ena me ni mabakosem nyina ena me ni wo mo nananom nso nia wodi gya wo nia wodi ye wo ni nyinara entime so onni pani a twie me man kasa me papa dan for frame say hey asempe asefrepe wo de wo ka asempe pepe fe me mu frasi o na je say papa no o hu ade no hu ade o mu etogofo asempe asefrepe hey abrante de o ko bi o beka o pepe satan na me abufra kiti no se bra trase o kasa me sobre bia me hu amede mbeka sasa we use beka ta wonye and na me die ta what's me die yi asero me tire me se ne koso se o mami we se we papa we adi we nesi adi we nwa bom ya mane ni nyina antene chese adi bi kura me ka chere papa kura na ene nwa eso man chese onu na da fu na ede kai and so the for the be spiritual na nkasa afede man kasa ma be hu ade ni nyina like I said, Udi Kenya penny be mo I'm more church or maybe. And I mean, perfume so anam and perfume so way and one waffle. Ama nwa kyerɛ me nyama bebree ehu nyama bebree anante bebree entino onipa mpanyinsɛm ehia ma onipa aka na brabo ho na no ene bema wotumi wanamon atumi esiye entino mpanyinsɛm wɔ ho a wonante straight o obia okuta mpanyinsɛm bia ordinance a na wasi ha enti obu wa kyerɛ obeka sɛ akwa jimi ana Madam Tini, quite the whole, no, the whole, so quite the whole street. But Ukoha, no Afaha, no jump, no Asabaha. Obeso judge, because I didn't know 90th street, in the waffles away, Jimmy. Wouldn't work when you walk kindness. When your penny be a natural. Now, in the wound say, but you walk kindness, I saw one wide there. I'll go to you could and Panyin on 90th street. Oh, Coca-Cola, no, I shall quite. Nti hono bon wo ha ebo se no akọ ha ne wa jompo esi ha ne wa sa bejira ha ne wa akọ ha ne wa atwen ne wa home na fele o set to step kwan so da ho wo e kira bo se kwan na street but no o ji ho no o nim se kwan no
And yes, straight. And this I never knew Ubanyani were empanying for. And Tina, na Yama and pay for. And Tina pay for boo baby said, wouldn't you penny? Because and yes, I bravo over Bonson do that. We be uncle because only Mushi and now back or tall home. One said, Nema, a neck cry to say, baby, you knew the growth in our body. And I don't just a nipper, Uncle Sam, this dispensation, we don't know what is called marriage. What's your worry? We won't worry. We'll be a worry. Obi a worry no ko worry. Enti opanyin bi a watra sha worry pen no be kire o de kodi a wo friend there aware. Senieti. Senieti ye worry no. Senieti ye worry. Senieti ye kono. Mo. Enti obi an do the court sisi a court case no 99 eh dade. Awaresem. That's wo friend divorce. Enti ko ke CAC na aware. Because you know what one young Kobisa and a one chere and young Wintin Baby into a warrior. And into Christ, walk warrior Bisa. What I say, ain't a warrior Abrabo Baby, a jija. Now, tea, now, nya, a backo sema, febu ho crown coari. And the only penny a tree. Or cotton oil, a cocoa, and any idea, or ho, no oil, a cocoa, many abo. And then baby, our age, when your penny be, and tell him, Fiha Oqua, say, oh, I warren a con, say, or Banechi, young Warren, Uber Warren, just so yes, say. And the wolf feels one party pa. Or Banan Casa go or your bosom or your bosumba. Name my men, press if you say soon, name my Warren. Or Beman so I worry no ban in any animal warren intino, Wonyanka, no worry, no first can make any bush. The sister Moko worry, I will won't worry you, walk or yamba, what I say, wo, Ukrun, and no make any sister. Until young Panyin sem, a yat team Panyin sem. I did be whole by Yama wasi, cry and son in me. Dainty. Obagas were on the bow. And a wababefa. Wabro and a bahundia. So also worry. And then a wood yet. Wabro bound. No bezo umbrella on the bound. Okuta home fee. And Tim Penisam a idea. A yama adasama. And yet a Bible was a moon. Penisam yentro Bible. Abaco said, Ufiasam a Bible. Amen. Amen. And then here abakosem aka onyame asem Bible no ye onyame asem na ye busemu de na ye abakosem we busemu de ye abakosem ntini mienu no kambo mu mo ndi ekuda soro ene fam ntenye se yehu Kristo nti ato abusuya de na twene na so ni mu hwe so fon so ntira wo hwe o so fon ko ka nyame asem no onimu nyame ko se wonyina se obi aso sofo obi aka nyame asem enso adan na papa mu enti ase ni ho na so obi ane ne nyame ento be ka se na eso nyame ba kwa obwa sini wu me ka se ko ni ma ba ko se ye wa sofo wa 1 3 4 5 6 wa nyam panyin se ama ya nkyerɛkyerɛ amen amen. I said, Nyame cry, oh, ye Nyame adwuma na na say Nyame cry be on no cry nye enough. Oh, here penny still. O penny, se me wa brochire me da ho. E na me so dai makopie pu ano. Ababa fefefe bi ni we oh fine. Ko fefefe. Da seven. Ante ahimachi abrochire so ahimachi ko adwuma anya ha obeda sa no. Afa ahimachi 3 me dware. And there's 7:50 by 3:30 to 4. Me here late kakra. Me two cap again na me hu no pona no Japan. Ababa na hu no odaye mu. Dai ni mu wo pumu no. Wo pie ni kan so no. A wo kwadwuma no gina wo kwan ano. Everybody minja ya da me kono ono so me gbedu ope or price lift.
She and catches a midnight. If said, not many abacosem. Na when ya pennies at time. Also, die now did you again, said you and could not be who. I did you who are mending. Also, die now did it. And you and could not in a shannon so. That day, Ube who said, Mendy. Ebusia we a free counseling and a papa e dia mai mu bebre o wa e be so dai no fufu ni abenkwan bi a ye twawe no ye sore ya ye se kondo abenkwan ne papa me hu se dai ye na obeso aduane kura na obewu wo mu no e be ya asada ne fa se aduane ne nka wa no say unye dipo yare nkutu because ya ye was spiritual in that case what be ma wani kanso ndo unye di aduane a wodi yare ababa fa me ukwa efa oni baby ako na oni boy na boy ni show no na oni baby da na sense obi a mekwa adwuma no beto na nsesem sa akire o da seven egwadi hey me so mo money so fa me hwe ni an egwadi da seven hey anti mekwa adwuma ba na mekwa sense be yare one case I show self-imposed case. Because I did what Ababa or how or the breme or how or did he 5 minutes was a join us on you? Or did he 5 minutes was a join us on you? This is a Juma Mekonia Musica. Oh, did you say entrance a 5 minutes was a join us on you? Say a brady. And for now, Baba say, "Oh, Tina, wa, Obi akwa, or dan who should nipa. Come on, God damn you! Hey, ni nine, feeding nine in the tea. I was a grady a chair and Solomon Sana, and yet nipa or your assassin. No nipa or the assassin, yeah, you nipa or the assassin. Why you did 5 minutes in the Hey. Oh dear, and also the woman suffered to also come. And anyway, for us, as our dear. And the oil nipper, 5 grand. oh papa Whoa, when you are opening me a tofu. e was that name of Send your money now, so we have very good advice. Now the Bobra. And the young Panism, Aka, on Yamiasam. To Yamiasam, the Panisam, Nelam, or so as I say, and Enam, Papa the bonnet, and Enam. Until ye nam keke. Now they are Bobra. And as I walk to Ham, as some obey also. Hey, I brand table Gusus is here. So also, that's a more. Ne papa said, or catching a went here. Or catching then I'll catch a ban went here. Uncle Far Ababa and the by pet. And then papa said, hey, who made to worry about by? San Kessa said, or Sedako, da, papa, didn't know casa. One could be sat. A sipping muso to one you'll be one, Ujinantin and Sankra. Well, what Ababa in Atlas 18 years. Ababa now. Nancy Oba a crobus remember some body. And send a beshane. Obani son or the baby or no yenny power. I will find out. Now we'll do one and the papa a wound. And the boy and the papa, There's a boy and so uncle and can't and say, Papa, who can't send me far by home. Now then, and there's only penny a day. And there's a Unyam Panyin Samuna, Anka one transfer Baba 18 good years. Ah, when you've been free. When you've been free. Ababana, I had a young only penny a day. Also, Uncle Bisa. Oh, Pentecost, you know. Oh, Onyame say, aye, Onyame say, aye. Now, wait, Jimmy, I want to share now beside the weapon. I ask our Yariano, Onyame say,
Aye, onyamyasem ye different. Ewo abakosem. I say papa eneme bi wo hokra say ye nya panimu bi e ma ne kyerɛkyerɛ yɛn a enye ne nyina krempa ibokra be yetia. Simple. Nga bompo ya huru na Awurade age. Enti ye nnim mpanyinsɛm ne abakosɛm nti. Ye sɛ onyamyasem ye haw ye ho ene ye tuatu onyankopɔn aso. Ade bi wo nyɛ mpaibo. Debi also onyankopɔn bo suru asase wie ɔse mumma yenye nti onipa ye craft. Enti ye wonu onyame sɛ emra ena ebai ena ɔyɛ enti no abakosɛm yeye. Enti ye won pai ena ye won yeye. Amen. Amen. O come do abon pai na wame. Debi. Titi no ye wa ade ayeye. That is philosophy. And abrofo ne ho. Anti abrofo no esomu afanu more ese onyame asem. Okay. White man are using more philosophy. Craft. Amen. Amen. Who dem why you fi? Everybody, me say wo, aha ye fi o, ye chimifo. Wo be fa prayer plan. O say everybody no da so bompai. E fi so ye bompai me yera. That's why then. Yes, Wo pra. And do how treat onyame aso. And the white men, they are more intelligent. And one bet practice and we say, philosophy, panyinsem no aboa wom. Enti we be kwa no dem a we be kwa no enti na abrofo nwa di kan. Enye fe do ko se dem. Oi, tete musa wo me kwa for plan one prapra. Okomodi wa onu abia ne wadi. There's so come the final sign fasting. No say tete mu. Wo me ko pe dua adi. There's so niska. O niska enye juma na ko pe. Juma na be ko pe. Everybody, Sabre, in a way, corporate Juma, oh yeah, Juma, Obey Sika, enti ye one ya ye. Two ni penny a great Abako sem ye Juma. Okay. And two be kwawadia, unya, abrabo munsem, abrabo ni pasitanano, and no one churo. And just a penny movie in a There's a penny boon a becatino. If you are moving, yentia, weni, ababa kokofani, abraja kokowari, ni subeni. Sani say enti unya panyinsem na wa kyerɛkyerɛ wo saa na wo de aka onyame asɛm enti no uka Awurade ehire na ayetia amen esu komodo na gusu bompai wo me ko esu no be sorry say anu why there wasam Deuteronomy 1:21 also behold Moses tell the people of Israel to go and take their possession munko na munko fa enye kasa den hu kasa enye mpaye tenten den hu mpaye enye dede ko tuanamo no na munko na munko fa kofa waware unshira wani onyam wa umma obribiara tomorrow today ade onya ne daachi no e wa ha wode ma kofa den ne kasa ena menya djuma ena me hu ntobio wan kopa bibia ye ne wanya tomorrow today ye mbribia ye hia no havia ye koni na wode ma ye kwaya ye be fasa konya wode ma ye yenda kwa daachi bribia is today ye nyansa ye hia daachi ye be bribi no ye nkokura bremu nya wode ma ye ntu hia penino watnetino akyerɛkyerɛ kwan no yo papa amen yeda se ne de papa wabie ye ni papa wa mehu se pani wo hoi ɛho hia se me gidi se obia ɛbɛpɛ pani papa wo nsɛm etwa to na efutu sɛm ade ma ye mmaba wa na emabu na ne yaba na ye mfa mpanifo nya hwee yo osoro asase rajapa yeda wase ena no pa wiei nya yede tufu ne ye kyerɛm sɛ oni pani adue one ubesua obu ubu ade a obi kura to me frɛ etufu fatuti if my people which are called by my name will humble themselves obey the obe brand ne ho ase na Awurade asɛm kura kyerɛ sɛ obre ho ase a wo ma wo so na wo ma wo so a wo ye de wo bre wase ento ne nam na yɛ jimi a opanyi bi hu bibi ko ye de on frɛ nka kyerɛ na nka kyerɛ onu sɛ obekɔ abetu
sana mpanyin samtin akora beto ukwa obeto entino mu hia se obebere ho ase di obuo ama obiara opanyin biara ni wo hu se wiase enye wiase ne nda hokwa na wiase ne yobidia na ne wahyehyɛ no ɛna waka fa ho ɛna wahyɛ no ɛna egyina ɛnyɛ wo nsusu o nyɛ wo kyekyɛ yo ɛnti obi a wabɔ bra be ne da obi a odi w'anim no ɛna wahu abakɔsɛm a ɔka ɛkyerɛ wa ɛbɛma wo wakwan ɛsi woyɛ na sɔre na wo sɔre a wohwehwɛ a wobɛhu wobɔmu a yɛbɛbio wobisa a yɛbɛma wo na yɛwɔ nsawam nso saa bere ɛma biribi aha wo bere aso sɛ awurade begye ne mba sɛ na ɔbɛgye wafi ɔhaw musu ɔbrɛ amane patuo kwananda ɛne nyama ɛkɔso abrabɔ mu no bere aso sɛ onyame bɛgye wo sɔre na hwehwɛ onyame nka wo ne aka no yɛ ma me bɛka kyerɛ mo amen amen papa edase abusua me gidi sɛ wahu ne nti a sɛ yɛka sɛ ɛyɛ akampanin kasa afei wate ase wonya mu hunumu wonya mu nti ase wohu sɛ kasa na yɛka no ɛnyɛ ne kɛkɛ panimu bi a wanya na wankwa ankwaji abakɔsɛm wɔ ne ho nti ɛno nti ne ɛnɛ bra wo bere na me gidi sɛ ensɛm yi abie w'ani ama sɛ wotu anamo a bohu sɛ ɛho behia sɛ wobɛpɛ panimu bi na wakwaji abakɔsɛm ɛde afiri ne hɔ Mysteries TV eso na yɛde dwumadie efibrɛ wa mekai wɔ sɛ dwumadie nipa ko a ɛsɔ masene na sɛ dwumaku a ɛsɔ masene ɛma me dwumadie ɛbɛbɛso mu ɛyɛ Castoplanto Technology sɛ na meka no ɛyɛ Dr. Abednego ɛna akwakofa Teaching and Invisible Hospital ɛde aba na ɔde ɛbaayɛ a na ɔde baayɛ sɛ ɔde ba bɛsa nyame ma yare a yɛyare wɔ honhom famu a yɛbɔ bra na yɛhu yɛ ho ano yɛ power na yɛnya bi asomdwe a yɛhwehwɛ yɛnya bi adwuma obi apa okonya no yɛnya bi obi ayɛ adwuma yi kokɔ kɛkɛ kora na abɛtɔn ano abɔka ɔdɔfo ɛnyɛ kwa ne nyina ne sɛ honhom mu yare bi ɛwɔ ho a wɔsɛ wɔhwɛ na wosa wobɛsa de a na yɛ Dr. Abednego Teaching and Invisible Hospital ɛhɔ a ɛwɔ nsawom ereku ɛhɔ na akɔ a wobɛtumi akɔ akɔsa saa yare no nipa ɛba ha na ya na wɔn dɔɔso pɛnti woba frɛ na papa ɛno book na wɔhyɛ woda na woba wanyabrɛ ɛde ama papa bi ɛne edin a megye so aha nso ɛyɛ Mystery TV subscribe na afei mi adoma no so saa no upload bi aba ɛne dwumadie bi a ɛte sɛ bi aba onsa ebetumi akabi makraw In the name of Jesus.